Jasida ben de ba ma wo je Nyankopon wo de wo ye ma yin ye da wase ye sada o ye be da wase kwasiada ye be da wase juada da biara da ye be da wase se de wa ya ma ye no ye se ya ho de ne ye nyansa no antiase ye ni ba fam ye tumi nye ni ba fam ye tumi nye inya ye be ye nsusu tumi no ye ntumi Hey, Adom 106.3 FM. Adom Ahengua nim dwumadie na busia no pay wutie ya ye de ebrewi Bishop ya usan sa dwumadie so na no pay wutie Henra na asie kase na ye papa de ye ma ye ni so ye ni eku pa na ye gitum prekope se ye de ya ho odin ye ntimi da no Abraham said de wo hye bono obetumi ayensoso ase dia wa hyebon obetumi ayensoso agese bi mu hyebo a entumi nye mu hyebo a entumi tumi no a ebetumi aye no ni wo mu ho nyam me hyema bofo se wo mo so wo mu onsayem ema wo nan ampembo de bo na wo mo de koto ho sunsun the beya anka na me akwa kubeyi na fira fe heka no a yes nipa no ho anti asida nkwa na ose di ma irade ana pai ebobia da wodi atokwam wo shaba wotumi ye no esa ne wose de aye ma no esa na wose ye tontom no na ye pagya no na ye ne kese ye esa ese enyanyansa ne ahode ne yetumi ba bia efiri ne yetumi aye ma Nyankopon ye kasa no it is by his grace ne hu mobro no edoso na hu mobro no doso na no ka kire Paul incidentally ye papa and Paul aka kire ne se Obompaya na imprensa nyina na nyameka jeze my grace is sufficient for you. My grace. Na se wo hwe eniama na eno Nyankopon ka kire Paul say my grace is sufficient for you. Ubeti Nyankopon adon na sipa. Ana no tin yesi asida be na yede ma wo awurade Nyankopon. Ayi be na yede ma wo ya ensada awurade ye ne tidie ye ne tinku ade a yede wasida be ma wo. Si ye ne ti yede wasida be ma wo. Ye kai a yede wasida be ma wo. Ebi kom wo chese ebi kom a ento de esi yi. Daughters of Glory Jesus and the elder Dr. Mriku. Yeah, that was here in Sanda. You are here in Sanda. Crow and Sanda. That's what I was here in Sanda. I'm a young cousin. What I was here in Sanda, Papa. Dr. Mriku. And you're telephone now. And you're phone now. When I share Adom 106.3 on Facebook. I said I was here in Sanda. Your boss no boss ase no nim anamo bia da de nipa da sene anim no be isa abo na firi ho ana pa ya tontomo ade ma wakwa ade ma obi biara akwa so hwe amaniem enso ba bi okokoduru ye no se wo urade nka wa amemu a anka nei yese dan ya rekudie so urade wo bemu Tana pay am be sasisi yi waye. You say anya you wudin and wenyamonka. Hey. Wudin kronkrono. Wudin kronkrono. E dia da no wa ma efin ameka ho. Fremere santi besi na santi ewurade Nyankopon. The Lord Francisco say ewurade edwasio. Love your George, I say Radio Dossi, amen. You are yo, Daniel Tavia. And you would share.
waye tebia da ensa ye kai wadoye said the doctors kai ye kai wadoye ne umobru hunu ye kai wadoye ne wishira adom ne adoye a wo de adoye ye era wasiensa da teka mu tira nyina pre mu tira nyina ye nantie mu bebrebe nyina tum coronavirus ye nenam hwere wiase nyina ye ne ya ma awurade nyankopon adoye bebrebe wo hwere bebrebe wo boy bebrebe na wo kaye hu franka pia o se awurade edwa sema o mai Ghana oh, thank you, Jesus. Beatrice Walters, thank you, God. Baba Vusia, we thank God. So no hintabia bahome wo tumfo no enyinum ampara bajo afi ofidisumfo afidie mu nyatro ase ampa aya ampara bajo afi ofidisumfo afidie a wasum no mu adie dia fensium dia fakam dia faprem dia famframam dia fawiam dia fanipam dia fasusum dia fatadium dia fadianim dia fensium yashrawo yesu Kristo dimo already she shine on from mount dia fam se benya o maame dia fam se benya sofo wunia wo ne som ye wo ne temantam afidie biara o sefo na sum shisha ni nyina no pa wo yesu dim te daughters of God if you say what ye free ya wa ye no edos nantie bebrebe ja wanye mu era wasimo akwa bishop ya usansa satiri ya bompa ya sana pay ni sunfu afidie bia wasum bia na urade nyankopon hwa no baye ani owiyadie emu ode ne ntakra be kata wo so ne ntaban ase na ubenya Johnny Akobia, Ubenya John Kobia. No gra ana bema etu evia. Bema etu evia.
Yesu Kristo demo. Fidie bia yourself on asu. Enam sabi adwuma mo ho. Na eba ye adwuma nam ka mu ba bia nam biara. Saba ma na atu. Area kete radisia no kwa ma ye wa. Jesus Christ did. Oh Jesus Christ did. That was shia baba. And you wo baba. Asania man ye baba. So we kon ma dro dia. Sa ba man ye shia no kwan. Oh Jesus Christ a demon. Oh Jesus Christ a demon. And your boss am pay. Na we adia eba isumu na yare dom a say ewuginaye apemba to wonchemu na apidu ato wonimfa nanso wodi arenka wo woni nkwa na wodi ebehwe wahunu ne boyefo asotwe saudi awrade osusuni no aye wotena bia ebo ntamadan every say abashana bofo hwe wo so baba ho ban okwa nyina mu wode won ansa bepaja sa 91 na making cancer wode saba paja nyame abofo na won shintibo awariye shintibo Obano was Sintibo a Kwamu a Wokosuku. Amani Biara ni Webber Tobana. Elko Sinti a Bua Biara. Nafa Hudia Ayawodia. Ajaya Wodia, Adoma Wodia, Shaya Wodia, Amodia Wodia. When Yesu Christ, Tantia Sempa. See Radia some say. Psalm 91. Wasi wabepeja wansayema wonai enshintibo wabekwasa aba Jesus Christ enei awurade nyesa emfema alright the awurade nyankopa se ne anopei bia wo biara eguso aye chia wo na ene wobobbo mpai we se kakra ene damu ni nyina bo because ye kwa ye bay o selfo no ani abere papa abusia kan ho na kwa Adom 106.3 FM like page na no wa share fronu na ono so frenu ya ono so frenu ya na enhwe de nyankopon e o mayen abusia se onim se abosumu ye papa de ato ye ne se a month of stewardship ya de ho hia ye pa na ye befa ba ko pe na chese yakomu na etumi aboa wo etumi aboa me hene befa ane yakomu etia enti bacho ma video na hase milindi for anje wako de all right Josephine Firebo I say amen and amen and amen and amen ye bompa na waje so amen sano ema amfo say God thank you for another brand new day ready me was pa no amaye worship a month of stewardship we are steward we are hesofo ana so bi ni ade ahye wonsa ana se obi adinyama bi akura e wo so wo hwe so na abo ho ban abante bi a your friend Mosi ne ma me Jacobed and walking kind Exodus chapter 2 Bible say Exodus chapter 2 Bible say papa bia ofiri lebi abusuam ekoware oba nsusu ono nsusu fi lebi abusuam sem awrade ye omadom ena amene nyinsen cheso wawo ne ma ebie dikan eredi kan Miriam aba na Bible say every mu fan say Jew for others nti o ma semra say yenkunkum be ma bia be won bia yenkum no Jacob ed ho asem na ye be kan dey said you osi ne ho na wo sitie no akodai oye star oye nsuba kase ti wose ye bono ho ban the Bible say mam no kura akwada no be yese Exodus chapter 3 sanam dia mawo
and she said me can who's me paraphrasing amount a month of stewardship. Now the Bible say boso miansana akora na fe de yentumi enka ne hye biemu no aha na e wo se maame no fa kwan bi ekobed etumi nwunu adaka ede ayi be fifa ho twikasa no kano se krobos bibia de fa ho sebeya ensu ana bibisa enkom edikan nyansa nyamde ma no ena kyerɛsɛm sɛ awurade ma nyansa sɛ fa kokosi Nile ensu somoye entuna jejemu entuna sawram nyamedia yobidia nyamadwuma ayobi adwuma wo yɛ hwɛsofo ahwɛ na hwɛso yi a ɔkyena bi ebia na wo hwɛ na bɛboa wo ɛna onkyirima bia na wo bɛ kosi hɔ no ɛna wo sa ka kyerɛ ne baba Miriam sɛ kogina ntenten so sa nyansa nimdie kraa yi onya firi Jacobed Bible say okogina ntenten so na ode akwada no kɔto baabi a no kɔto ensusu no ode kɔto a very strategic wo say ya na Pharaoh baba no ahai no obesiesi no ahai na ya oba bagina ni na obedware enti mamemfa no nhyɛ sei enkɔ na Nyankopɔn anyansa mu akora no su esu na nsuo no ho de ɛmoa esu bebre moa ne sebe moa bebre bonkyerani ne anoma esu ɛhɔnom yɛ open place so de obi tiam a yɛnte ɛyɛ sɛ ebi a yɛ close place na tiam a sound no eba ko hit to come back na wate open place there o make sound a distance kai no ho pa na sɛ ukwafuom na osmesi oduru kwantan so a na me hu sɛ wakuntia no twadua bi koko ahaban bi de gu ana bode am kan won sɛ okwa de kurase kakra wonya yanka aso aka wo enti Bible say nyame ma akwara no sum Bible so ko hu no sɛ akwara bani bɛyɛ sɛ Jewfo man bi ɛna de wo baba beto ha Bible say ententemo ano nyame kro no aka kyerɛ Miriam sɛ oba bi mempa oba bi mra akwada etisa nyansa we unya firi he me kɔpɛ oba bi etisa no wo sɛ bi wonfo oba bɛhwɛ akwada yi ama nufo Jewfo ni ba bi bra na o mahwɛ no wo sa akɔfa no ana maame de ba you see how abusia de nyame bɛyɛ no obɛyɛ ba woni pan so ma nyame ma nyansa adwuma no nyame de akɔ tra ho no akwada no nyame de amma wo no sika na bɛdi wo nsɛm no sira wurade sɛ ma nyansa na me ho kwa ya mɛfa so na me de niam wo sɛ ayɛ adwuma de America de yɛ Pharaoh baba no fa ne sɛ ne banka sankasa etete no sɛ ɔde hye ɛde niam pa wura no sɛ kyerɛ bi Pharaoh ni wa wo ba bɛyɛ Pharaoh ɛwɔ Egypt ɛde de ma no okay Bible no Atta as yes. The long and short of it, Exodus chapter 2, Mose and Nyankopon frɛ no obia okodi awu adwane kotra medium nyame frɛ no sɛ kokɔ geme man ebra enye Jacobed and Nasakore akwara no nyame de ama no woni nkɔ no ho wo yɛ steward wo yɛ hesofo wo hesu yi a ɔkyena bi ɛbɛboa wo wɔn nyame fa no so bɛgye Israel fo hwɛ nipa dɔm nipa hyebre ɛne ade ne kura wɔn brantie no ɔte nkyɛn no ababa wa no ɔte nkyɛn no emu na bufia wai hwɛ so na baabi awie school no wa ba bɛboa no stewardship hwɛ so fo na wo hwɛ na hwɛ so yi a ɛbɛ bɛ yɛ nhyira de ama odifo ba Bishop Wajoso pa nyame nsira bebre na nsuyiri ebeba Noah ayi adaka ni ode muwa tutu muwa bi ewo wiase waja musidi na to on o da bi me beka ko he no wa ho musidi no kwa wo kan wunyi o alright you yenkasa o tse ye obi okadifo ayi obi a ese se ne odi ade ahye wonsa no wo usua no usua no a ne wo ne mu na bi ye den bi ba wo mu sana na wo kase de ade agya wo no ye de assurance no odi asya wonsa no o so wo bra wo ho ase ye den e ma no na ne nyansa e wo ne mu otime de tete ya ono wasiesie no wanya bia ma o so hwe so no
wo so usua saa de ni tumi bua wo ma wo tutum onim se obetimi ahwe enti no de sa ejapade ne de ma wo te so obi de ejapade ma wo a ma no so se obu wu no je wutum no mo hu ade a me de ahye onya kwense waye no waye ne ye mama onu no because Moses mame se no si hwe Moses awurade anu no ohwe no so ye ma bossa wa se ato Moses so no o ma no ye den eba mu enti obi biara ye de ade be hye wonsa no hu se onya ko no de ade ne hye wonsa o hwe se wo be hwe so ye 106.3 FM abusia Adom Ahengua nanim djumade de ade brawi a month of stewardship the idea sounds you crowd won the wo adwuma no abusia hwe so na hwe so ye enkwa ne crowd no enkwa ne crowd no adwuma no abofra no obedu nsem we di adbra wo go mosi na e bra ya hyemra se yinkum mema nyina kwara ba ma bi abawo kun no nti wo hwe bi so a na fomo unyanka ba yen se de opɛ so nya de se de opɛ sa wo ye na wo srem wo bisa kwesa no se onyame ohun bibi wo eye Moses maami mu aso de sa ejapade ne se because brofo bebre ho si se na maami nsa se o hwe no so me de betumi aka ho an se na oni se maami no o ntete pa o ntete pa ya tetem na se de bibi se hye nansa on tuna wo se be fem o sha ye kan sa na won so se we minister e de adwuma bi ahye wonsa koko som ye na hweso na hweso yi ye nimde wo muntra ato bia na se otise o mampani no fra mo I say I have given you this I know you can capabilities no nimde ne ade na wo de akwa ifa ko obedru ho no hey na bisa ho senti nyegwe na ye kanse bebri e fa no no hwese me no ye benya sa gu ne bi beba mfaso ama no hwe na ho ne yi obofo no se abawi adreti ha ango hwe hu ne yi ti hwe da hu ne yi hwe na hwe so yi Jacobed hwe ni ba Mose risking the life hwe nyansa ne nimdie ma mi we na enda fom na bebre ba hwere ba hwe no so yi ana tilabia hwe no so yi na so ba hwe no so yi a emfasodie be baso ama o kina bi na me no tuna jeje mu a ka ebeba mu so a ka beche ebekwa akiri enso so isan se ma me no nya abotre hweri na Mose ekokodi ahemfie Pharaoh ba anya de bow enso fa sa ne ba ya yenka ho so na ensia de Onyankopon be ye no ebi kro no pra na e ba be hwew ebi no ba be hwew e ba be hwew ndi so obi ti wontan ya hwene hwedi na sa wo ba yes eye Pharaoh baba so Moses mu se na kasa na ba ndi so obi ti wontan ya hwakwala ni aduane obedi ena so wo hwe no enso aduane obedi na so de odi wontan de obedi o ya sorry atade a hwakra hu besi form oversize made na ni timia enyi na so atuna sawra we steward ben hwaso ye Pharaoh baba fa Mose dansuo mu o fa no se nyame yefro mu ba enso mehwe no ko si ahemfie enya abrete te no ade ne amapa wonko ana wonya bre na wahwe obi die so hwe na hwe ne yie na hwe obi die na hwe ne yie a ebe ye odia sebe no ye be ya sa adwen no a adwuma ye de wato ano no ka na wo ka no posi adwuma wo ye no sa adwuma wo ye no ministry e de so obi hunu se wo hwe so hwe so yie a amafo sebreo ne kraw obi adwuma wo ne kraw sa adwuma no ebia na oba bi be school o pa adwuma wo nya na nso so ye ne ya oba no so benya adwuma ayo wan ba na wo nsam wan de na bedi nsam e de na wato na jeje mu tungura gu ba bia ha wo mpra ho penti wo penti ene dosi kisi wa tutu agu utukura na wajan se ya na akọ
why is to 2 I say, I mean, I'm the show. I'm the show. Well, today, you know, the call. Now, so obesity will be a bayosa. Obesity will be a bayosa. I was here. Brena Nasono, Sami, Yawa. Facebook for or more. Every day, every day, Michael Bade was a God have mercy on my father, Osofu Usuansa. Yes, it is true. If you are from Poma or born in some Cassia Me, Apostle Michael do say, hey, what's up, Penny? God bless you, was awful. Charles Fifi, Clifford, also born in some Cassia Me, happy Victoria. I say, tell me more. Tell me more. Ye can't want some. Yen Cassancho baby, Yen Cassancho will be answer swap, will be at the Beshonza, will be sumi, wouldn't name or chinabi. Hinyame ye. Diana, Obomodiana, the Beshons will be our fair. Also answer say, would it be a hobuano? Nano beda, Radiasi, or can home but there Radiasi, when you miss ambulance no, Kumasi the Ashanti region. Bois, na yenyebi enfemao. The cow say, Omodian say, what the Cassia Baba, now the Kitua Baba, what the Cassia by your beji, Kituaba, your beji, 0244 710 311. Fausicano Efaho, 0244 710 311. I say, and a COVID demon, the name and one coin and wide the Abusia. Kakra now the Babano, your beji, your bedawasi, Yeniso, ya buano, Edia Coboy, maybe. Ya, would then the dream. Go with me. See worship. He can't. We are now in ya. What's your name? I know. I don't know. I was here. What's that? Wednesday. So, Chandy, we only say dance man. Empire Beko. So, papa. Could be 8 to 10:30. Nasem Kitwa. Bishop Yuzans and Indian. So far, because he prepared so for a Charles Munina account. Yes, so it. Oh, when you we shall papa.